No, you go and undertake a crap. That's a wound to me, Casabra. I'm Jafin, what to me, I'm here one man think I said. What's she from? I'm here home. I know what to me, Casabra. Says Yabaka. Jesus. One demon to a casa. What's it? What demon got it? One demon to a casa. Would you when you meet him when you coupon him? When you meet him, because when you meet him, when you coupon him. Macassa, young coupon him to a casa. Yes, Opambour. Jesus. One. Nation prophet one. Hello, Abusha4. Menim say wada do mu nyina mo hoye. Be de ncha sonko ebra mu nyina. Video we a very important video pa e di mamia. Me hu ya no na me san ho kwa na enyeye because ensensuane ene nyame tumi a onyame dan na di enam na kwa Opambour so no na me san ho kwa enyeye. Senane first time oba me channel iso a bomodin subscribe to me channel imame na like video na share ma foforo so na yentimi and build something together. Na ne nyina ne se obi ba Opambour ho na onyame nam na kwa so eye ensensuane edi ma no oyewie no asema on bakro be kan se eye wodini mu entina ama manya yaresa ena Opambour se dabi enye mi medini mu eye nyankopon dini mu eye Jesus Christ dini mu ena ama wonya yaresa na me hu sa video we no na majojo na makoma kra like na makoma anigye abeshima koma muma na mentimi hu ni amenye na me se ade we dia me san ho kwa enyeye heti de me pesa me kan nyina ne se ebia na what say Opambour oye fake on free nyame enom ni ade eno nti na me yesa video we ade aba no enti Mr. Bomodin na subscribe to my channel na like video yi na I will give my comment at the end of the video enti Bomodin na stay through to the end and I will give my comment. Thank you very much. Let's go. Yes. When you go body for mommy, what say wa won for ya na badua be dem oko hospital doctor say cancer. Jesus. When you cancer, it wo ba no fu mo ye bidu aya kese prophet badua na dem say obon pay the sia no. What dey say to badua ni nyina yira. Badua na yira. Madam wona mo ne Sela soba. Una na no fa den. Madam kanukure. Me batwane. Una yawa. Me batwane me be ba for dia kwa. Una ba for dia manim no. Ya no fa den me amede me sakan. Na ya den. Batwane. O se di sia mpai bono. Na ya bi me chata de kwa na ye me ya. Se sia kwancha me de me sato so at once. Ayamre. Dia dam na yira. Jesus. Obi sorry. Yes, Lord. One day Baba so Jesus. Hey, yes, Lord. Madam, Yariana, your mammy Munko, when Yamia Biama. Oh, yes. Yariana, your best. About 3 months. 3 months. Let up our first then I'm a bank crying no more thing. Yes. Indeed. Tama waka so bi antana se me ne me ma me na su. No su. And I'm a boy and an hour to be bar for this. Yes. Ti wucha ma kwantra no ekoyo na akaba joa dem sata de kura na ye me ya ti se si aye bom paye no e na ato ansi nyame aye woni won sato so ti me bom paye wie ya no Jesus awurade nya madam wo ye awurade ye bo so me ya sane no fa ho no doctor say ya cancer but do them ten yes but se dan ka awurade nya kopon wo yesu de mo wonya ya bisa me say so this when you say area to me camera but be our cause to suffer the place where the Holy Spirit lives, the land of the Holy Spirit. To me a Benizam like a worship center. I hear my convo producers here or be out to the camera a brother be a council who could be a Yarisaka if you had to be a war night for that in Abra who must have a but a dear and come share a yansa when you meet to me out to matter here the I seen an order Messia Yaria me do want that here. What bought for dear was here by name. Me, I'm the Messiah, no for no. Said they say I think not and that. Jesus. Ah, right there. Yes. Oh, and therefore, miracle. Oh, I told you, me, Shira. Kawada. Majonya, me Coco Wapambour Jesus wow now what you Afrifa-Mensah Nina Mese Makumenina
Unu krunate. Mepachane. Entu kwa ebeya no nwanwa. Mepachane. Ebeya no nwanwa. Mepacho be no nwanwa. Sa. Okaso obeya me ho ade anu moto yare ne ma me atoto bibia agu ho. Ene sama da. Yes. What sa no obeka tira me. What so do for ya toto bibia agu ho. Oh, me da so de amanya cancer. Me no fu aho no. Doctor say ya cancer. Jesus. Hey! Nation prophet. Sana beba. What's it? Pachonya minshra, na me ma won kwatenten ya woden. Na da ne da tena se ma ye na ye ni bi. Yes. Tena se ma ye ni bi. Oh. Run beba me. Beba me. Jesus. I sit down count. Me di man for. I say down count. Me come out for. I say down count. I don't know who's my play. It's me, Mama said so. It's me, Mama said so. My play, that Jimmy, my play. You stroke on that. Stroke on that. Don't you mean you don't want to mean auntie? Lema sundu andoria katoria laka. Kalejeria bana mni matondu kanduria la basinda kaya. Jesus Christ of Nazareth, the King of Kings and the Lord of all us. Kwacha masabu kada chenya mimi ndiye butimi ye. Amwa usika tachie babe. Mimi ndiye butimi ye. Omadwani bianya bia. Ya die nyina meye. Oyi don free don. Mi re. Butimi ye. Mimi. Jenny Moya City. Shami. Bitna yes, my jammy is strong from the badiam. I'm not the someone not showing yam yam manyam. Wabwe. Oh, mama, you must not come to the amateur. I am your one. Don't swap, but I was up. Many media would see me. Take away. I didn't answer to what? Tonight, and I'm telling you, faster than you now, from Moyame. What can you get about it? Many media would see me. Yeah, that's it. Many media would see me here. Don't get that man, Jesus. When you're here, what's the idea? Yes, why are you here? We need you to be here. Why are you here? Why are you here? Have you met your I'm one who's sick at you. Yes, sir. We need you to be here. Hospital. Obe fie no wa to na de tin ya ne so na ne na ina ye djuma.
enti wontimi nante Dampoche. wontimi nsa pagya ne nsa Dampoche. enu tina wo nso apagya ne nsa wonante wotim ni ka behwe ha Dampoche. Jesus Jesus. Yes, God. The nation's prophet. The nation's prophet. Me amini. Yes. When you are shame was said, the million jumana was yes, heavy amam. Amen. Was he a TB anywhere but I see so? Jesus. So be called for free Benin. So you motia. Will be called for free Bruce, so you motia. Yes. Will be called for free him for the upper. Sat at the first time, see a minute. To me, or the Amma be blue to me now. Oh, yes. Nobody. Listen. To me. You're ready. Sana Tibrabian. Some yet powerful. Nation God. Jesus. Right. Yes. When you want to buy, me baby. When I buy, no one to me casa. And I didn't buy. There's a me have more Burkina Faso. They buy and do now. Okay. And I may buy and then never buy. No, she said you want to. I say, I'm not Mr. Casa. That's not the why you come, woman. No, you go on and take a crap. That's a one to me Casacra. I'm here one man think I said. What's she from? I'm here home. I don't mean Casa. Says Yabaka. Jesus. One demon to a casa. What's it? What demon got it? One demon to a casa. Would you Onyami Dim when Onyami Dim Makasa. Yes. Opambour. Jesus. One. Nation prophet one. Yeah. Hello, Abusafo. Nti video no na mo hweye no. Na edoso na videos no. Na Miraculous no. Na me kan kura na ebe bro like me ntimi kura nkan. Nti na say me yiwe nko na edeba. Na de nti a me yiwe no edeba ye ne say. Na obi na onyame na Opambour so ama na nyanse nhwene no em se maame ne mfie kɔ animu na onante na okotito ye senia na motia na oka no na otito wie ya no jama it affected the brain nti no ntimi nkasa on se we say crampo no ase ne kasa no emu nheda ente papa nti ne ba no a ofri Shawagadugo se atiza bokino se he ba no na ode ne ba Opambour ha no ya onyame nam na dom so agye no na ogye no na yese Opambour dimu entina amananya ogye anase nsenkyerene na Opambour etwe na adwen si so se da bi enyame enam entina wonya nsenkyerene enyame anase Yesu na ma wonya nsenkyerene na asem we no eyame depa na eyame ni jinso se otimi twe na adwene edisi so na we nyina ye ne mepese yesua as Christian se obi eyebone anase Kristoni bi eho asem bone ba na yebeton ade a kire amansan dia adena oma sem papa enso ba na adena yenka ho asem Opambour amanfo so ye fake amanfo so mfiri nyame amanfo so ye fake wo de hensenkyerene pa ekoso ewa so dem ho etini nyina no oni amanfo kochihye ho ana oni amanfo kochihye ho enti no dia mepesa meka nyina ne se onyame tumi eda so tiase se the first se osofu bia koye bone anasa fake asofo ho no doesn't mean say true genuine man of God anyhow genuine man of God ewo ho nti yene ayeye Christopher no ewo se yetimi promote yene ankasa ye ho ewiasefo no de omo promote omo ho nti no
sɛ yɛn nso so yɛn promote yɛn ho a hwan na be promote yɛn ho ama yɛ ewiasefoɔ no ɔmo promote ɔmo ho afei ɔmo demote yɛn sɛ asɛmbɔni bi ɛba fa kristosom ho anaasɛ sɔfo bi ho a wode hwɛde wei a ɔmbɛsi aka ho asɛm ɛnso papa na ɛkɔ so wɔ TV so no deɛ ɔmo nka ho asɛm da nsɛnkyerɛnne ne tumi akyɛdeɛ a ɛyɛ adwuma wɔ Opambour hɔ no ɔmo nka ho asɛm da ɛno deɛ ɔmo nka da ɛyɛ bɔne no nko ara na da biara no ɔmbɛka nti yɛnom na yɛyɛ ɛhan ma no na yɛnim papa no yɛn na ɛsɛ sɛ yɛtɔn yɛn ho anaasɛ yɛka yɛn ho asɛm papa ɛno nti na meyɛ saa video wei the Assemblies of God ni Opambour ɛnyɛ hɔ na mekɔ asɔre Opambour ɔnyɛ me odiifoɔ nanso me honhom ɛte me mu kyerɛ me sɛ ɔyɛ nyame ba ebia wobɛtumi aka sɛ metan ɔkɔduo nanso wode yi na Amerika wate wode sɛ wɔsɛ wone Opambour mpo ɛnya adwene ɛwɔ adeɛ baako anaasɛ mmienu bi ho a wode yi na Amerika baabi a anidie ɛsɛ anaasɛ baabi a ayɛyie ɛfata no yɛmfa nkɔ enti me deɛ ɛno nti na meyɛ saa video wei onyame hyira mu nyinaa menim sɛ wa subscribe to my channel yɛ ama me ɛna sɛ on comment ya bomodi na comment na like video yi na share nso ma afoforo nso na omo nyina hu no wo amane bi anase bibi ohaw bi na o feel say o ben kumase ana obetuma faka akokumase a faka akọ Opambour honom na kọbọmpae eno nkyerɛ sɛ ebia uja wa sɔre akɔna sɔre dabi nemom sɛ opa ogie na onyame ɛnam nako aso de ogie bɛbrɛwa adentina oye kristoni na ompɛ sɛ obɛkɔ nanso so menim sɛ yasɔfoɔfoɔ ɛne nyame nkrɔfoɔ bi mu asɛ yadwene afa Opambour ho me a mo ne me ka sɛ sama ka sɛ me Assemblies of God ni saa na asɔfoɔ bi mu kaeɛ ɛna Opambour yɛ fake Opambour mfiri nyame ɛna Opambour ɔde bonsam tumi na ɛyɛ adwuma kika nsɛm bebree ɛnso so na ɛyɛ no korɛ sɛ ɛyɛ onyame na ɛne ne yɛ adwuma yɛsɔfoɔ no bebree no ɛmfa nhyewa adwene mu sɛ ɔmo nyinaa na honkonkoro ti ɔmo mu obi wɔ hɔ no wakɔ Bible school ɔda asɔre ano yɛfrɛ no sɔfo pani yɛfrɛ no reverend ɛnso honkonkoro ntene mu anaasɛ sɛ honkonkoro atene mu a honkonkoro no wada anaasɛ wawu enti no ɛma ɔsɔfo nko a ɛnka asɛm bi ɛmfa ɔsɔfo bi ho abra a wankasa honkonkoro na ɛtiw mu no ɛdeɛ na honkonkoro na ɛtiw mu no ɛka kyerɛ timi deɛ honkonkoro na ɛtiw mu no ka kyerɛ me sɛ Opambour ɔyɛ nyame ba na sɛdeɛ mekaeɛ no ebia obetuma ka sɛ adeɛ wei one ne nya adwene ebia ɛfa ha anaasɛ bonkum ana nifa bi one ne nya adwene me nso me saa ɛtɔda bibi wɔ hɔ no ma me ne nya adwene sɛdeɛ ɛtɔda me korampo me ho me ne me ho nya adwene ɛwɔ nima bi ho obiara ne hɔ no ma obetumi na obiara yɛ adwene 100% wo korampo no tɔda wo ne wo ho nya adwene nti no ɛma wadwene ɛnyɛ wo sɛ obetumi aka sɛ agye sɛ me ne Opambour yɛ adwene 100% Opambour ɔntɔn hwee ma follow na me ka sɛ years back na mo kumase na mo from the Ken University na me yɛ me degree so I wanted to be sure say nsɛm a ɔmo ka fa no ho nsɛmbɔne ɔmo ka fa no ho ɛyɛ no korɛ I was just I think around 1920 I went there to go and do my own research me said that year me ho sɛ CID ni because I was a Christian na there be almost say papa ye fake papa ye fake papa ye say enti me da na me ho CID ni ɛna me hyehyɛ a friend the dark shades ɛna me hyɛ kyɛ ɛnom ne ade me kɔ hɔnom ɛbra na otu ɛbra mu nso me kɔ hɔnom kɔ hɔ sɛ ampasa ada sɛ ɔde bibi atom anasɛ bibi a ɔno ankasa nom bi ɔno ankasa ne nkrɔfo nyinaa ɛnom bi me kɔ hɔnom sɛ bianka me wakɔto sɛ ɔtɔn bibi anasɛ wantɔn bibi me kɔ hɔnom bɛ 2 or 3 times asema me kan akyɛ I was doing my first degree ɛwɔ Ken University me kɔ hɔnom sɛ nka me wakɔto sɛ ɔtɔn bibi me kɔ hɔnom mankɔto sɛ ɔtɔn hwee saa sɔfo na ɔka kyerɛ sɛ Opambour yɛ fake no bisa ne sɛ wakɔ hɔnom da akɔhu sɛ ɔyɛ fake anaasɛ ɛnɛma na wɔsɛ ɔtɔn no wakɔ hɔnom da akɔhu sɛ ɔtɔn me kɔ hɔ yɛ me ho sɛ investigative journalist ɛkɔ yɛ me research me kɔ hɔnom bɛyɛ 2 or 3 times sɛnka mɛkɔ akɔ hunu sɛ ɔtɔn bibi me hyɛ da kɔ bra na ɔsa ɛbra mu nso me hyɛ da sɛ me te sɛ ɔyɛ program bi a na ebia ɛyɛ very big a na ma hyɛ da akɔfa hɔ baako na ma yɛ sɛ ebia ɔbɛtɔn bibi a me kɔ hɔ man hu hwee sɛ ɔtɔn bibi na mmom amanfoɔ na enya ayaresa amanfoɔ na enya ɔgyeɛ amanfoɔ na kyɛ sɛ ɔmo yare ɔmo abonsamfoɔ ɛha ɔmo na Awurade nam ne so agye ɔmo enti no me ka wei de akyɛw sɛ so bi ka kyɛw sɛ Opambour yɛ fake a bisa ne sɛ wakɔ hɔ da akɔ hu sɛ ɔyɛ fake me a mo ne me ka sɛ I am an Assemblies of God person I am now living in Canada onyame honhom timi mu okay I love the Holy Spirit I love Jesus Christ I want to go to heaven I love Jesus Christ and if the Holy Spirit is inside you be very careful who you condemn because honkonkro ti uma
enye obi a na be condemn no by heart sa enye obi a na be condemn no rough sa it asofo be brave look at this election asofo ni bi gina ho den say Akufuado ana say Bawumia NPP ensantoa amamu we so amamu we hwani asia yi enso na asofo be say NPP entoa so enso asofo papa no asofo papa na honkonkro ti omumu no obo no ma oyasofo papa won so honkonkro enseda enye strong like the Holy Spirit is not alive inside that person intino oyasofo wako Bible school or reverend and so the Holy Spirit is dead within him. The Holy Spirit is dead within him. And you know, we have to defend ourselves. The entire me yes video we nyina say obia oyesofo bia obo Kristo din na obo nipa na honkonkron edi adanse ewo mu ewo kyerose mu se oye nyame ba no defend the sense of one so far oye fake dia yinima. Let us expose all fake pastors but the oye genuine one no there. Let us protect them and let us defend them. And that is why I made this video. Na message say any first time I open my channel is so but more than subscribe mame not like a video in a share now drop your comment because I really want to know send your also why you is it here because nyansa any baku for trim it could be that I'm wrong so also drop your opinion and let me know how you think na Mr. Ose share ma for so na omunso ntimi hunu nia onyame esi ewo Ghana ha onyame shira so be yes sir nsa wontimi kasa kura Ai. ti afeni wetimi akasa I'm here one man thing kasa bi. wo hwe fom I'm here home. ana wontimi kasa bi se sia ba kasa Kasa. Jesus. Ondi muti wa kasa. wo se Ondi muti wa kasa. udimu onyame dimu nyame dimu onyame dimu kasa onyame dimu Yakobondim. makasa Yakobondim. kasa Yesu Yesu.